TV de munim se abrene abre nyina no ensempa a etwegu e wo oman Ghana mu ene ye de ba ebesom se ne be na wo so ni beda ho so na obehu dia etwegu wo oman Ghana mu na opia abonten a wo hu se dia wo so obeye wo niam na afi ubetutu wanam esi afa uni aba ma me da kwa maji medwe de na unim se osompa ena me de eba besom wo nene menkai omanfo yaw ede na emmomu no yenua be ma bi a ye frɛ ne Castro because Castro wa wani tua be magramu be matenten a wo bosi ai wo gina hono so wo bonnwom na ni wo ye ni musa enya asam keto anasa de eso ani na san so na nenwom nenne nso so ani papa eye na menkai mo yawa emritia bi abetwa mu ni na ekoba ne se yenua be meyi ye hwehwe na ye hunu obia de niti abubobubo mu a ese nke betimi ate se ebia wo hye ha anase wafa ha mpo de bi yante ni nyina ekoba ne se eye yenua be ma footballer baby jet asamoa eye na adwen se enye ononko asamoa family no an wo ko eye adan akwakodjiji wo ani kakra eno ene nam so ma nsem bebre ekopejaye na asamoajan echiremu a ebre a wo ye wan adwen se wo ko adan honom no na won susuye ne se nke woni eye Castro ena eko nanso echie Castro ebesesa na adwen eka se wo wakwentu bitu ko kuma aseko eno ntino bebi a wo ko se adan honom a wo ko akwaji won ani no wonye ni se woni omo betimi akọ na ekoba ne sa baby jet so ampopunity na ewo se wo tu anamo na wo de bibia wo ko eye adan honom ne wo ko akoye ne wo hwe so ne wo kokoye wo kwaji wani kakra enti akwantu oni mu a wonam kwan so a wo ko awodu motorway according to Asamoah Jan no wodu motorway na Castro efreye ese akwantu na no wo tu kwase a wo ko no wanya anko na emom no obepese wo beba beka wo ho na afi wakọ eye adan honom no akwaji won ani na Castro nso so ekọ na nyon nonko ene koye woni abaye bi eka no ho ekoye nsem ni mu no ekoba ne se Castro ene abaya na akwajira a ekofa oye ne bebre pa ede ba Ghana enye asemkuma ene na Ghana Castro fans nyina ede wo ho jiji mu na wo manfo nso kasa ye pa eye a na nya asemketo a ni nyina ene se na wo manfo esusu se bia na Asamoah Jan ena wonam ekwan bi so de Castro akwakoye na ade an wa de Castro akwan ni nyankomade ena akoba ne se Castro yehu ne fi se empenifo eta aka ese epo wo empefi eno nti se epo fa wo bia edidimu ayeso ade achi ana se na mienu akire no wotimi koyi nipa ne funu no ede to epo na no baabi enti no se ade anka ensuo no ana se epo no na afa Castro eni abawe ampa enke wose wo hunu ema asofo akuku dam ene akonfo bebre nso de wo hu gimu wo kanche ya asofo so pa empire pa ye wo dwudwa empire enyazim kuma ese enka ne nyina mu no wa adwen wo nsusuye ene se ne nyina bewie no ana se wo bewie wo empire ene se de wo kanche ede apa ye nua ba ma ni wo ba na chiri kwan no enka ebetimi ayeyie eno nti Ghana manfo nyina de wa adwen toto ye ese wo ade ebechi de ene na ye behu Castro empo se akofofo a wo ho nyina nso ede wani to fom wo kopo nyina a wo pen nam no na nye nam nko na wo pe wo hwe kwan ese ebia na eye Castro ni abawe yi no wonfunu ebetimi ada baabi ama wo hu na wo de abeto abonten ama wo na wo be pa hwe aye ho adwuma se wo be kwa akofa wo no no obetimi akofa wo no nanso ni nyina no ankosi aga asemi ede oye ne kese pa ba Ghana fo so wo manfo so kasa ye se wa wini Ghana fo ye kasa Ghana for kasa afi ebewie eche ne ede soa Asamoah Jan na afi de akoba ne se Castro na kasa so kra no wo ba no wo ka no ho a woni ni nyina ayera ne ye ka ni nyina no na akoba ne se Castro na kasa ene de wo ba no so akoye ni nyankomade enu nti ene wa hyeda no na kasa so akobo no ho adwa wo baabi wo de ne ho akota se na ebe ya wo ba na busuafo ene Ghana fo emfa yensa enkyerɛkyerɛ ne so nka se yeyi wo no no wo de wo ba na akwaji wo de na akoye na de ene se na ye ken anwomtofo de bia ye keka ensa anwomtofo wo fa baabi ebi tete won takyerɛma so wo ye nyankomade se na ebe ya wo be ye atinka behwe ewo oman company Ghana mu eno nti na ne saade a na Castro eni ma ba yera wa yera no hu bi eno no kasa de ne hu akosi ensem ne de bebre e ba ya na enye asemketo a nanso ne nyina mu no enne
abrewa eye yipuma kwam se yebekra eye Castro echi kra efise Ghana ye hwe eye Evidence Act 1975 section 33 a emra ekasa efa ho esese wobi eyira ye mano emfie polopoli enson 7 years ena ye de hwe nipa ne kwan ese ebia wo behunu anase obi beba be amane ese ye hu nipa no ewo baabi na ebusuafo anase mpanifo wono a wodi enimu eye ho adwuma a ye behunu se nipa no ewo ha no mo ebepe akohwe se eye no kwese nipa no wo ho anase wo ni ho na afei de esefata bi a esese wono mo ye no na afei waye na bibia ada ne kwemu pepepe na eno na asese ebusuafo agina so wo se wonkoti eye online Ghana emra enti se emra no ahye eye Evidence Act 1975 section 33 ahye ese 7 years later na bibisa esi a yetimi ka se nipa ne ye huni mpo a yetimi ye dia ene na se ye nua be Castro ni wo be anase sa wo ye ne esi ye besi nne amene wo kasa ye hu wonu bia no na chese 7th July any date ebeye 7 years pepepe asasemi esi ye ntino na ebusuafo betena se oman Ghana nso ebetena se na afedi na de esefata senia yebetimi akra ye nua be me ye chikra no watumi ede bibia egugu akwan mu na afei ye nua be ma no nso ne kra akoma etimi ato ne yam na obuo a esefata a ye de ma obi biara wo fi atiasefo asase so no ye de ama no senya be na ebusua so obuo ebeba wono mo ehu na eno na me bisa se so ekoba ne se eye abrante Castro yi si etimi ye na eyi se dia emra ese se 7th July etimi eye na je se 7 years aso se ne emra na ekana na afei echire wo bepia eno no yebeye ne den yebeku na to aso ana yebegina tenafie facha mekra na nokra de ensida na emom no na de ebeye ne se yebesan so abodewura akira mansan na ze ne attention tv ye wo hoyi de wose ohu se bibibia ebekoso bia no ye de beba abosom na emom ensemi ye nje nsi he no se ya ye nja ne se ye nja ne jeje mu sa ye ntwa ne ti akra emfa mawo de esafata se yebeye afa ho bia yebedueduemu adokudoku mu ewurawura mu akwase se ebreso ese eyie no so ekoso nso a ye mfensie wo manfo ana se ye mfa enkame mo yebedi ekire de ebekọ se anamon bia ebusua etu ede afa ho wo man Ghana eye Ghana music empanifo ha dia wono mususu ebe ya afa ho asamoa baby jet wone ne ebo nwuma nche bia e ma azazimi nyina ekobai na Ghana fo nsusu kura mu dua bopan o Ghana fo mu kasa o Ghana fo kan nsemo enti wo bia wone na abo nwum kama se den pa na beba ni patrimuti a wode besusu asamoa janse wono na bia wode Castro ekoye na ade esa na afie ko wie chekura yese ne Castro na bi oba no so akoye bibi nti na wode no ho akote obe ne den etasi amahodo so to park kura so besi ne ya megaze so ono so saa bibi saa na koye yo to park wa abirechimem ono so bibi se ya na koye besi nde enti no senka timi asia enhye da nya ade a wanwa saa ade na emom no aya na empempi no ye ka se dachi asem de obi nim dachi asem obi nim enkrabia nso nsem wo hoyi enna abontin enye dedwa se wo bi betime fiti prekope ehu obi nkrabia asem ebia na Castro no so ne nkrabia wode ba asase so no eno nti dia esefata ebusuya ebeye die gya ye breyi anase wode be kata Castro echikura dia Ghana music front so beye dia asamoa jan so beye se ebia wone na epie ye ntene ne se sadia wo be fe ye gongongo ni yoyo esi na bati so na wono nko a ebe bo ho ka na waye ye no susu a ye mfa ensie mu ye de beba besom e attention tv so se na be ya won susu a wo ye ne fan won susu a wo pe na asem wo pe ne nwompa ye ne titiru mimi se de ade a me de be kan ne de bia ne ni moose mekaya nwuma one sa akode ebo ye na ne moose na ya akono won rush na asanso hu ade ba akọ e wo ne ho no on rashina sankra woto ne bo we yasana to ho mako na was woto na wo hwe ne music video a wani etimeje pa eyiye no ene ade ba akọ a me de abe ne abe nyina me de kai no wo bi nso be ka se ne no so de ede pa yi asa asoro abofo ne no ne ede pa yi enu nti se inu abe me abe som Ghana fo osompa enwumpa
ɛna ɔde abɛsom yɛ na sɛ bibi sɛ esi na afei edusi ɛbɛkora ne chi kra wo nso so megidi ɛsɛ wo bɛpɛ sɛ wodi obuo a etwato ɛde begya no kwan ɛno nti dia ɛbɛkɔ so wɔ eyie ne bremu nyinaa so no yɛde bɛba bɛsom ɛwɔ attention tv so ama wo nso wahu dia ɛkɔ so Unia ba maame da akwa ha na mede mu besie na emomu no kai na hyene so ese dwumedie bi a wodie edwa bi a wodie no se wodwadie bekoso dwumedie ni bekoso pa ye dia ene na ewo se ofre attention tv for na ebo hu dewro edema wo se eye donko medan bibia ye beye edema kama eno nti numbers egu screen so bomodin na yi mu ba akon na frɛ na afra yenso ye beje so ofel so ye ni ubedi dwuma kama na abo bibia woton hu dewro ama wonso wabeye atin ka behwe ewo manga na mu dwadie bekoso pepepe ede ama na wonso wani age eno nti frɛ numbers no na ye beje so ofel so madam ase ema mumu